osagefo amoatia oforipanyi na sase eso na aka plane enye plane fa wo se efiti neko so obi beji asase e woni mpotem ho ye betumi dia mawo na obeji asase na e bia bekombekom se me yokonfo me yobosomfo me dia me bosom no fi Togo me dia me bosom no fi Ivory Coast ofi Cote d'Ivoire ofi hinhin e na me de na ba me bebo me sesen e wo mpotem ho na ma ya konfosem ene amamre ne nsumansem ne ade no wo chese ompene so ompene so kra e masa ne man enkoso e wona sase so e na kampese ne mpotem mu fo kra no e de om ho agim wo se ekoma kwan kra masa de ne koso a na otietia Akyem Abuakwa nananom amamre e ne wamane eso enti wo ya ko be ho se me ye enkonyayifo magician ana me de me ye herbalist dunsini e na metetete haban na me ye no me san de sumanfre ana sunsumsem e ka ho de na se ompene ehu bi denti aboase wa ogege ne banagro na chese wo yi ne ni ato nchen wo se wo hu bi na de baye aya se mfa no ho mfa no so de anim guase aka na sase en na konwa na asem bia so ni ho a emfa nipa ho enti wa hye se empo so obi hye pom ho na oye no so oyedunsifo oye okonfo otete haban onim efom oye sunsum niema saafo ni nyinara ye logo wo mo fo mo mfiri na sase so oye abosomsem anasa de no ye mpam wo mu nyina esanse enya de efiti ne kono wo behwe amasa neman akoso e wona sase eso na echirima wo so wonka bi nhyem e na prekope beto odwasa ai yakwachi akonfo mieno wo so ohwe se me de power one famous yakochi wo ma yatumi ekunkum nipa esie nipa e wo ma son ye so etwetwe nipa ti konkura emoja ne ade no se eje wo aku a se me Okyenhene mada enso na me nan egu abonten wo se na sase so pa he na se nyambranse meti se ekoso he na wonim ho ma achen enti de koso yi ama ne se afem ama ne ni abie efiti na ekono ode ne nan asifam so ohempon omma kwan he ma obi oye hoho he magi asase wo ho wo se oye so aboda motobi ene wo fre sunsum ena media me chante me dobo amanfo sika de ma wo mo me ye nkonya me teten haban ubekom na chese se nipa no de wo ye no e ya de a eti amra wo so wahu bi pen enti adwobre de akono enkoso wo ho a ompene e ma efiti na ekono ebi nkoso na sa asesu bi oda wa hye obi ye hoho na wo ye sa asumankwa ne ma ne sunsum sem na ye mpam saafo ni nyina emfa wo mo emfi na sase eso eha ene brema kwan ma